adwuma bi agine ho bia atamfo na betena se ya bisa bi owi akoba amane akire mpanifo de meka ache minwan makonfo nyina ne se anya busum bia no ye dwaman obi obeka se busum bia ye dwaman ti o na kire ne konfo so onko bo dwaman oboa ano obi ana ne brade bia wosikan bia no ntimi ntra ba ma baako ana nanya yize se wo ye konfo a wo benya ba ma so odu achi na ya konfo mema no ene ma no bebile wo honom kura na obi yire kura na wahu se ne yire enso obekọ akopene ne nada utim ka se ne bosom betena 25 years oncho na ye de be nipa ntimfonso ni ho wo ye konfo na se wote wo bosom ho a me de we ba betwam anya wa adwe se de bia do hoto wa bosom so de bi ntene tambi ye konfo ne wa bosom kasa adenti na konfo ma no bebre na mpesom be ware ba mpratwe ye omo de pa ede na ma sa de ne ba ayefo ma munyina akwaba eba suru wiase eso ene ye ne nana akosia mpon edi nhema eba betwetwe nkomo aye mpempi no ntama na wawo bi etiko na wabane ne de yato ache ne yesi hwebe ehene ha oye den ene no ebetwetwe nkomo na eba bedi nkomo ade afa akomo ensensem the last time no wachirum se ye akonfo ye baako na watimi wakame nyina omutwa so nene ye mfamfa ho ase konfo anase ase konfo yere se ofom obosom na onchewa ekwan ben ene sesa ofaso a opacho ananso se ekwan ben ene sese se ofom obi o wabontia ofaso panecho ompacho anase obeja ne saa na obosom no so behwe wo saa na kame ho na ye ma na akaba ne mfa nchiro mu no enhihye so na namba chane tisen boko ye de nyankopon na eja no ase se dane de nyina mu de ye koba betomo we de enye ne tintin nye ne tietie bia ye di akomu nkomo wo ye konfo na memfa ne se ofum bi o wa bonten hu ne se wo de wo ye konfo nti ompa ne chewa ana se umfia abosom no omohwe wo saa ana omotwe so hema mdas echia etiefo ne ahwefo nyina gidi se osoro ne asase nti obia ho ye ye wo kan ewum saa na ni nyina ne se asekonfo no na wotia wo bosom na so a na se bosom no wa hu se ade a wo ye no obechew enti no wotia bosom ne na so a se enye nkoso na akoye kesene enti no mprempi no wo konfo koro no wodi nka apa ho chew na wunya nuhu bi ma tumi na ekura ne hu se sabi me yere no wabele ne ho ase anade wo ye numpo no sabi wonu ne ho nanka abosom nye de emfa nchew na se wo kọ nanimu no a enka mezusu se impo no wo bekọ na akoye bibi no bosomfo ana acha me kura behu no ka wabu kotodwe anka wo paacho na do anu twitwiri fom na bosom na hunu se ade a wo ye na nya oboapayo se mpo ye oboapayo mpo kura na wonu ho se wo ye sa na madwenchire no atia ese wo fa so do anu ko twitwiri fom kura na bia wunye no hu wo mu na bosom no hu se do anu twitwiri fom no ko de bechew ande enim sa obechew sa wo ne di anyansin na wangu sa ade na wo na sa wo ye bibi wo enipa nanim amere mo hu sese bete wakoma mu de ono no bosom na hu se emwa nti wo takrabo akura betwa amosom akura onso eba ne se na omu hu se umu no wunyi ntu omu wura umu ana ana wadwene mu wo wadwene mu no sabi sabosom no wutwa aboa ne man na so wansomu a omu wo ho no bosomfo ana achia mbeka se asem de eboro mu sunti yemfle bosom no omu osane a no no be confirm se me di ache ana mfa nche bosom bi wo pe wo konfo na di bone no obeji atum se odi ache enso no onwunu aya na omuka se adwuna ebi ewo konfo tire mu no eno na bosom ne ba oba bonti oba tire so no so beka eye no kresa se bosom afom bosom na se me hu esusu se ade ya maye bosom be che me ho na me yan kasa bosom na sa betre se de me konfo ye no eye nti
menyintum sawo menyintum mame because bosom no pe wadu dem na wo konfo no nso anwo se bosom nya wo bechew wo se masa akotan ne me ho se konfo bosom na ma beka se de meyira ye no bi ja de che na se wo konfo no na wu pla wo njeba sana se bosom ebetire so na ebia wo hu tirim adwen se bi wo ha bosom wo betena ho timi hu tirim adwen ana se wo hu de ebesi akire na bia wabo wa mane that means say won so wo yamfom so a ana se wo be yamfom so wo hu se wo ba beye wo hu se wo beye ohunu sabo comfort de wonam bia bosom kan ho nti wo be yamfom so wo be hu se wo be yamfom so ade nti na ne won twumfire hu na won konkoye na wo hwema wo ye comfort bo won mo tene bosom chen wo se ne bosom chen da na won kura tumi sabi nyankopon kula no twedi amponso ne hwei ema ne ye den enya no iti se wo ka se me ye comfort nti me te bosom ho na me bosom nchimi a me nyintum bonsam so yesu hwe ema onya no na se nyankopon sa amre na wo mu kwakoso na hwe no onum se ade we beto ne ba no enso hwe ne ma ne koye wo pe nanim onyam ne tumi wati ase wo de ebe ma na gina so ama na gina hu ne se wo ne tumi bi na nam nti ena nyankopon ma no enhwe ha ma ne doba kosi asan so hwe no kasa amne ko wo hu kwan se nko wagini free mu ana se nko ma ne nsiku e ma ne nsikura nso so no o ma ne koto no ti sa na abosom tie sa na tie yehwe konfo a mfa se wafom wo ebia abonten ebia wo hu ne ho se okutatumi nti onu ne ho se ebia wa yo bi mfom so ti so pani pani choba o expect se ni pani mum sa me pani cho basa de na abosom ne yefa ho minwa ba ni nyina ne se tina first udi nka betwa meka se konfo uhia ho blase konfo uhia obuo enye wo fie nkwa ne se abonten because se umu ade kora wo fie a upia abonten a wo se ubu ade na obi de ba obeka se konfo asumasi de yen koye se konfo asumasi de eye se ya na oti o what you say because me minimum konfo ba bia efi o mo se onye kora enso so kwa abonten a wo su ni sa o penipa ankasa bonten su fo nyina di ne ho adanse ti so onu no fie kakra no ka se onya wonye mfa nkwa abonten oye ne wonu ani dim what you say ti se wo ye konfo na wo fum obi na wo hwe se nipa no mum sa mepa wo chewa ne tumi nkita wo tumi nkita no nse basa no se nipa no so wo tumi ba bu no mu ade wa abonten a ne na bla bo ne suban na nya bosom no esuban no de nam nse ba nsa bosom ye ne den poso wo hwe san krofon de bia bosom bo no wo fom ne bosom no abo no because onim sa ade a okoye no enye nti ade na wo koso aye what you say nti mesre minua no ahoblase die aye wo bla ho ase no nche se wo bosom agimi nti na wada ma de na beba ebe ma konfo oni nkofo wo fia obetiti o mo be o mo keke ba o si abonten dia na oye no ho osoro abofo ene nipa na ya ba no se ebu ho no mu a me na me mitu me de me ho kra ye mfanto ho me ye ka wo fie pa me ha me nkola no ne wo ka asem a me mekeka mu agusu a last minute na ma ye de majo but enu nkire se me ne akola na etwia kwa kosi ama na te dabi wa ya ade no mempe eno wa ye anase ade no fato wa wanfanto ho na metia no but se obi ho no ma obetimi akeka fie ofo nipa nyina trai den abum una wo siesie fie una ye baten wo siesie fie una ye ja wo siesie fie ti sa ne man enye wo de ohwe na ekobone akasem wo kasa wi atotwene ne fa kwa abonten no nyesa ko yi akotonton ho am ya jadimbone o hodabi ya de papa na obosom so din ayede akwa akiri si ya mobosom bi din kura fa konfo asumasi wa hu ne tambia esa obosom ni jedum okay obi wo se akomo kan me no na me wo ebi a obra se bi na bi na me suban nye na me mu ade ene obeka me amfa nche ene wo ya mehwew ene ebi a ehuja bla na mebo banana no fa me no ene ni nyina bafom eno che se omurura mu ase se ne mafina wo yi na omunyi nkwana sebi
wo hwe yanomfo no Bible no mo o se ale na usuro kana yanomfo be Bible Christopher minsuro o se na first no esu ana wo mu no sa esu no nyina ayeden se afiri ko esu foforo na aba betan bi sa esu no se ya ho konkron na ne hote na aba betan ni padua ni mu no emfa de si ni padua na ya solidan emafin ne de yema ho nti sa tumi kro na memi kita ni nei aba betan mu nhwe se di mbone na me kita no first no e baba beka ho ama bosom ni di ayeden asai nti se me osu bi na wunimu a nti na me ko chinchin se me adwamamofo a wono no so wopeme anu abeye de waba be walem nti won walo nka se wodo kobo adwaman wo walew no wa sa tebia fina na wo mu no ho ate amwa ide watwe ho afiri mu baye obi wo ho a mfa se no obo adwaman a bosom fa na bia so ate onu ani suban ba si oda so ye onu ani suban onu no ho na ye ne de adenzi na basa bosom nche no because wa ware no akonfo ni bebre no mo bosom kasa bosom asabi o onu no o ma konfo ni control no tie ne ne konfo na asem mimitu emi kasa nche bosom se mpesa me ko bokoro no na bosom na hweme na masole ko me ko fa mi kunachi na bosom na hwe na ma fa mi kunachi eyi wodu ano beka o na kokko ye adenzi na konfo ma no bebre na mpesom be ware ba mpratwe ye omo de pa ede na ma sa ade ne ba omu ade ompesa be ma be hye no so sa ndina mo meza ena obu ho no ma office bi a de okita no se be ma ne be ka no ho a obeji aboso anase won na ebe control fi ho da bi anya ne kwan no oba de woni munyam ne awade nti wo sese wunya wo seso boafo no obeka ho na adwuma na wo ye ne nyeden sunsum ni emu ye duro enipa kan ho a anase sesi a wonam yi na se papa yi anka ho ase adwuma na ye no tosi ne obabi nti sa na tie bu okwa na mabu minsa e wo sese be ma ne som na wayi musuo bi a wo honum bia no eno so boa na aka se wo twempena no obekwa akoye ne ma ensem fata wode baba be ka bosom no wunimu a wonu so na de bia adwuma sam na ye basa wate ase na wadaru mo wo ye konfoi de ma me mfa kwanya wiesu mbisa wo ye konfoi ne bia be ma bia ba wakwan se bia obeware wo ode na no ato so ne ma ate na bia mfie be ye mienu miensa afi uhun de ye be ma na atwe no asa konfonde na obey maybe some mpanimfo ebia na omebo abosom ti abosom na na wo na tikoma ne ko temde to omonim na omo se ayamedia because oba fon obesan be kaminsa meto me de to omo no mo kire me se memfa bonkum ne besan abadea me de befa ho benkum se bia be kire wa mamre bi sayi menye odwane a obeba ba besan aba ndi se wansa amen oh mamenka asem mi se wo ye bosom na bosom ne eye obi a o kire a se tumi na kita no mu dua se bi obayifo kula wo kuro nima na so wo mu fie kula na bosom ne firi mu no a obetimi asole atia be ma na obeboa na mabosom na ide a kire no ne ya pam na firi wo nchen ati ase nti se wo amwani ana ho no mu a wo behu se obekọ no na nye wo funso na firi baabi na na ide eba nti ne tambi o ye konfo ne wa bosom kasa se bia ne bosom ne kasa na bosom ne kasa o bema no ba wakwem se bi ono betwe mpena keke na no ompeso ha na akwa na se wadi awie na sa wokwa wo be ne den okwa wonko wo de be cha ne sa se mimi hu kodi mu a se mimi hu kodi mu a oh anya bia ne so obesom yi waboa te bia no so ne som na mi hu ne kodi mu no ono so me na katwia anka me metwia no wadi kwa wokọ ebia otam nchen a de bebe kire na dose de ha obebleme na mpanifo na pia na tiko no wokọ nti de wadi no mehwe na se emmo emfa so bia ni so se mi jai che na me prede aka no a wo se me so me bo ho ban no sana konfo no nyina mote ana se mo de che obia ne ni su ne ban obi o ha won fa nche obeye obeye se ne one ne mpanifo ne kasa otimi ema ho kire ba na be pa ne che wo pa che yo no muso o afei ne ho ato no de wo hwe ne nsa aka se
bo no ma wo pe nipa nim adom bi se ma ye nipa so masisenti no di gidini but obi ani su a odete asase so. Okay. Sene yaba onchen a oye konfoba ne de nyema bi wo akonfoma ne ho a sese me no di ho nkom se oye konfoba ne bia wo tete akom anasa wo tete akom kwa na obo nsa utimi ba bosomfie untimi ma bosomfie ye obebi obetimi akona obebi untimi kwa na enti abosomfie no fan se ye wa ablafo bi wo ha untimi mfa ebi a wonse bu ne nkwa na se su bi won timi fa wonse bu ne nko ba ye oblani bi wo ha obetimi de wonse bu na ko obetimi aba ba ye adwuma na sa woni nkwala ne tifie na woteto makom no omobu o monsa bebi a wo timi ko wo bu nsa wo timi ko obetimi akọ se akura ne ka kire wo na wo hunu dia ana wo ba nso a ye mele da fie ho se wo ba ne bebi a mimi nwura ne nwura ana konfo ankasa enye se wo bu nsa kura na bosomfie wo di wula ho se obi wu na wo bu nsa na de na ba umba ye wo busun bu on na se wo hwe na se otimi ginipa ne beyi a onfa ho no nsa bu awu obetimi abo awuram na wo ba ginipa na si ho na asa ene mi hu ni sasa mo na ma na mo da chechire mo se ye bu yensa yenko bosomfie enye ye ma ne buruso ade bia so buruso a ede bone na ye de eba ase se ye wabosom bi wo bu nsa o enfa ne ho de a that means wo betimi aye adwuma me de me fa nya adwuma de o tete nkwala na se bia oni nkwala ne wo fia wo na be ye duane ama nkwala no edibi ana se nkwala ne sese omo se bia fa we ni ye nyina yindi ana omo aye omo de na wo asakonfo no aye wo de dasi se mo tete nkwala na se nkwala no ba na me de bia me kasa oye konfo aben obosom ane tumi ne gita ne de ni nkomo obetima das obi a waba nchen bia obetima nya ne suban ane de ode ba ye de akula nti se me oye konfo na metete akomo a eno nkire se de me wo bia no me miesu nya den emfa nkire wo obeso wujanko na musuma no amedin se esese wonu adwane ma medi a obenu amedi ubu nsa anase mimi bu minsa me ka cho sei me wo minsa bu sa amle no de wo tete na kom na ogindi na sa adwuma ba serious one pa na sa ni pa utimi fe ne tumi no abetana se no ye bisa ana omu nyina nso ntimi mu wo minsa mum da koroma ne nyiye na de ntina se onu nkwala wo ho a umbie bibia so mu hu na ti se bia wo ha na wakase ebia we bla na menkyere wade nwa ba nse ne nipa no obu on ma wo no de akomapa na etena ho atwen no de wo ba no adwen papa ne ne tiri esi a me ma hunu se ebia me bosom no o kire ade tuntumu a wo be so ahwe se ade na we tuntum no me de ka no a ebeye me ti me de be ka na won na yem na wa pa hu wahu sa netie se be ni se sa ne ma bi sa ne de wo betimi akipie no se bia achiwade ne de eno de busum bi obi obeka cha osi wochi ade tuntum ba bia wo de kana wo na wo benya so nsunsan so ono bosom ne ha no aha nti eno kra ne de aya na honde aya na yenko ho bebre sa se o de konfo yenya sa complain na ene ye sa tete se obeko no na madam no obeti eti wo na aduane kra ne o ma obi ni esese wo konfo na otu botom yiska to aduane makola na wo tete na community ampa nunwa ba hwe se ye do bibro se ye wo tete akomo a atams bebre enka ne na wo munyi sika beti nei no bebre gisika pa ndi se sika na wadi no waje no adenti na ewo mu a wofo no so beche mu nyane nti se wo de wo na wo noa mu nkoja no ho nkono a yini de ma no se bia nya bia no bosom no obekum aboa enamba ba ho obenya bia de nti bona kohoma wo hwe no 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 so firim na ode anije ne akomapa na tumi no mu ye duru no firim nchen kwa anya bia dako so benya so akatua nti akohoma bo se wo ba mo bia di bia enye ya ye na no so sa ne man nyina ye sra ha sabi ahonhom na aba fie enye nipa ne na aba wo
what as a conform about it, I come what babu fear, a yabusum in an abafio. In the sabi, me mabusumaba, now so bosumaba, and tis a make it a baby, name you know, a man of a no manner. The son was a conform yet, or more at all, Macom, you me. Or qua, or no so boodimpa. Me conphobia, no wakon wakom to tear, say, the one not banner new could never shan and one training and pano new kunichi. Also, 1 10 and yes, I dear uncle. Eh, a pamona man, at Nasia San and Percy Bunity so. Say, I come to see Monsu, dear, so welcome to see my own Fabema. Say, be a while already. Oh, Sanya will be on the choir or fast to ten about with you. So I know so dear navy of a man. Sanity, the man I did. I consider one come and easier. You better who dear, or person, I conform. Yahuan home at it. Okay. Yahuan home at it. Pa Yambra and Yasam near Canasa. And to say, me fan say, may I conform na ebia. Nya makume minimisa mafumu na bosomo edine ne hweme me so me kan hwe nkyere bosomo no ebasa adinti na bosomo ne hweme ono a onka hwe no o hweme mi anso minimisa mafumu se konfo ana se nipa a o te bosomo konfo yesi bibi disipe se bosomo pe wa chewa enya asem ba ko pe no obegina so de achew ebia sa asem kro na wa ye bi o de achew wasa akoye wanchi uninti wangu say oh mesa akoye kora na enye hwe ana hwinsi ense de kita na kasa ni to no so be ye bibia mo hu say onko ye wo ho samre no ye wa oye no moho aboso mu mpefi enso senfa say oye konfoba anasa konfoba ma otibitwi mpena pasa eno na aya bosom na mammo kwan ana enya bosom bia na oya dwaman obi obeka se bosom bia ye dwaman ti o na kire ne konfo so onko bo dwaman oboa sa nipa ne ho ye ne de ana obi na ne brade bia wosikan bia no ntimi ntra ba ma ba ko ho wahu sesi ane se wakonya ba ma o so onde owuo mu nkwamu ana nanya yize se wo ye konfo a wo benya ba ma so odu achi se odu achi aboa wo amwa soso mu dabi. Oh, it is a de watu no wasi wase wode wo ye mpena no anasa wo ne na etina se mpena no ade na umma wani nku wono nko an ho ene ya konfo mema no ene ma no bebile wo hono mkura na obi yire kura na wahu se ne yire enso obekọ akopene ne nada eye ni nyina ye nim gu asesem aya na nya me no ede ha me se wo nipadwa na agu ho fi no tumi ne kura na wudi ni wono obetimi atwene ho ne tambia obehwa amabonten boso aba abechew no no te ho nti de obegina abonten obeka se ene na boso kura ni fie ho eye waso ye den wa mu no nti ana nso twen ho ma abonten tumi timbe de ebeso wo mu nti se wo ye konfo na wo se ma fa wei ebia sa nipa na afọ no nso akoye fin na odi aba abeka akoye fin wakodeda baabi enze se odeda no da bede wachi a susu se emwa ti baako mienu emwa me sa enti ebasada da ebasada aboso no omo pata o mansa no modi se adwuma na na make se mesie me wotumi edi kuri bosom na me kuri bosom no bosom de ode be hye na se no eno na be ka ho obo onu mo se yan me bosom de untim ka se ne bosom betena 25 years oncho na ye de be nipa timfonso ni ho bosom ko betimi a chobo obechew nti bibia ye ahweyie ne abotere na sese wo ye de unya nti se de na wo kan sesie ya eti hoyi ibetima ba se makofansa ne magu atianfora ma ebia se yo bosom no ye bosom ososo nipa so okroko nipa but enye mane mro so se wa ye wode ache wo ye obegu animu ase cause me na meni akonfo bi na wo ase konfo a oye kronfo ba su panyi ne bai obete ne won ne wanfie no o se opa obagina che ontwa ne nsem akokoma ne se obi ade da ho no fa ma na onye de onfa bi konfo na ntimi anye sa ade no
ana osi wantimi anya that means say ne wunya nyayi wusuban nti bosomfo na menene wo ha no onsesa ne niema wa yenche nyina fa nkom na busuafo se ontimi ne ne nyedai entina o ye de ma no e de koi edi ba bosomi mienu onamwa na eburo wase eburo gunu botono de enwan homa aka ho se do go wi angoko ana se nwan se obi container wonnyinwie no ochi abo na otu eburo no gumo mo anu wuro no mo wi na wache no oye saa yedi ni kutum yedi ni ko jeli etwa ne pese nyina tubu nti se wo se nipa we eyesu ana boso no abewa na opese wo twe free saa ne no but adai nti se me ye kronfo na se me obi timi de ba abonten se ye obi ko hwehwe boso no ko hwehwe obi kronfo ma no na me ya me ye kronfo me ye kronfo a adai nti na me so me mo mpaye ensre ho nya paye na boso no nche me daleshen na me nya na me so me kro no na me bo no me nyai ene amonanifu omo hwewa obi frewa ana konfo wi ya twemadi ana sei bia na wadwuma na de koma nipa no konfo no mum ayo na emom sinto bi wo nipadua ne ho a bosom na ehunu anya dai anka nkyerɛw ana akoyenti wo yi musuo ne ma ne bosom na bosom na so adidie ne mu no ade nti ne otwa akokwa na afa nipa we bosom so obekwa akoye adwuma na ma no ampa akokwa ne fa na afa afe no wo betwen abosome ana nye da obeto ebuo twa so afla na mpafire ye den ebefiri ho beba enti no eye mesere o muso se eye abotre obo on wado adwuma baaye na opese nne no anya den enye yi dabi eye nkakra boso no omoko to omoko no mu dinkunimu a na bia na sa amre na adwuma na yeyi wati ase nti bu ono mu a odi adwuma beja boso ma pressure no kasa na adidiatam dabi enzira na no hwɛ sɛ wode adwuma sɛ me yɛwura mu de ma yɛnkɔ hɔ kakra sɛ bia me de madwuma bɛbɛnne bia me koduru fie nwumere no na agya no ma ya ma me na de bia me hwɛ na me saka obi wɔ nso bosome na ɔtwe na yɛ obi wɔ bɛtwɛn sa afi na enye da me sɛ de ɔtwe afi na enye ya na ebeyeye na bosom no on sɛ anya da kopɛ na ɔde yɛ wuwa adwuma ana ɔde ne sakobo we no ne sakobo no nipa no doso enti wo hwe se obia de a wode ama no obeye den obehwe na yeyie wo ye konfo na se wote obosom ho a mede we ba betwam anya wa adwen se de bia do hoto wa bosom so debi bosom na atimi sane bo se me hwe abonten enti wonu ni akonfo no so ko wen baabi kopem mo baabi tu ye konfo atia wo na achi ebia bosom kora timi chew na wuhunu ti wotia wo na gisa akwa ese o hweye na bosom ye dai bechew ana bosom achew but mo want to hunt no wo sole ano fe sa no ai dai wo nti amfie ne to de kita no so bebrebe nka so mu no mo wo ho na imom no mo kwa abonten kwa aporo ko ye adwuma ko fa adwuma ba nti sa amle na bia wo mo beba no na wo mu ni fie ana de wo pa wa ye no ni fie a sa amle no mo so ahwem nti de wo abonte na wo kopɛ no hono madom no ono so baba beboa wo se ne de hye no ho kyere no sa okay se o kan sa me pese me hu se bosom na wa ha na wo de ne ye adwuma no se nipa be 100 na o adwuma e ba eda that means say sa nipa 100 enye ede no betimi aye dabi ana nye omu nyina nso de na betimi aye sa ada no a ebi wono ma wo ni akro eyitere okra na otiw mu no se omre ana se odina woni saa tumi na wudwane kotoa no betima aka bu makoye adwuma no de bia okra no yade a kanipa ho a ma mu yedu ti se okra no ne sunsum no e communicate na se okra no ho yede no oka sunsum no ho a megidi se saa enokra ma adwuma no ye ntentem ana nipa bia wo ba ya komapa ne gidi a wo de betu ana mo aba bosom nanim se no chere se bosom a oba obeyi musoma no ne se so yi adwuma ma bosom bi ntimi nkoye ma bosom bia betimi akoye ma so ne wo de adwuma na abeda bosom wi ana wasan ko ana adu ho akoda bosom nti obi aye na adwuma ne pese me hu se mfa se maba ha na mabeyi musuo se ma adwuma bia me de ma ati amframa se ati amframa koye obi adwuma na o ma ya that means se me adwuma nti se ye de twa ma ati amframa wa bosom bi ntimi nkoye
bosom bia betima ko sɛ nyɛ ɔno gwan bosom wo fie Temfa ho ne bosom abeyi muso na ma no bia betima akɔ ye omu nyina ho ɔden ka bom na mu ayi du na omu ho ayi ha ana ye wo bi o ha otimi ka sɛ mfa sɛ ye bosom bi o ka sɛ e bia wo kwa ha wo kwa ha enti na atanofo ho no mu na som ablafo no omu sosokɔ nti so bi ba no be ye adwuma atano ene beka che o sɛ bia o etiamframa konisi e bia gada wo konisi e bia na nkeso konisi adwuma bi agine ho bia etiamframa betena se ya bi sɛ bi owi akɔba amane kyerɛ mpanifo na panyini nso so de atoma no maka kyen sɛ yɛmfa nto ha yɛde fa ha yɛbɛyeye yɛde fa ha yɛbɛyeye no wakyɛ adwuma na mama no na ta kyerɛ nananu ma nso na kɔfa edom na de ba sɛ edom na ba wonim de nipa ne de ba sa no akyerɛ ho si yenyi ho musu ade na onim de ode ba no oyi musu ne wie na bia o wa hu nti wonye ho adwuma na ti adwuma de so woyɛ na mdi nkan kan me ka sɛ wono wahu nti ade na wanye ho adwuma no pɛso ode fa bia tiamframa so sɛ tiamframa ne nkɔ yɛ adwuma sɛ ebia sa adwuma no nye na adwuma sɛ obia bosom bia ne na adwuma sɛ woyɛ ono waye ne dia ebeto mele bi no na ebia bosom mi so aba abeto tiamframa na gye na home to gye na home dia sɛ ne wa wo ba yi no na kyɛ sɛ omo shift o ayo ye o shifting wo mu di we ba wi awe na o kwa na wi aba anwumere ya ti ase na efi sɛ ye di akomachi ye ne mo twetwetwe nkomo fa na no mo som ne ho no enema bi wo ma aya na ye hu ne sɛ eto echew kakra de bia ya na meta kanso ma ya menya ho ansa sɛ adenti na mo setete no ye nananom esoma no mo sum ani o sɛ abosom bia wo bia fie nti ade na sɛ bi wo bia fie dia omo sa hwe sɛ ye nkɔ ba bi fufuro me da se sɛ bia de wo fie no na woni konfo de wo fie no no woni de okora no nti na wo sɛ wutu ana mo kwa abonten na wo sere efie tumi no a woni wura no a wo son no no wo bɛka wo no no na mo ka bo mu yi wadwuma no ma nti obi a bosom woni fie bia samfa sam be bosom woni fie na ma be ye adwuma wa ha ne di ato ne besi wo fie mpanifo so ansa na amma kwan ne ayi wadwuma no ma nti ono so tumi etaa kyire na ma o ma ye adwuma na abo ame nti aba sa na musuo na ye yi no mo ma ono no bia na ye fele no ma ne ba we asi beni ya ti ase nana na le ye ko yidi ayo mwana na go si apo e na ye no e twetwe nkomo e de fa ekwan ase konfo ase ofum obosuma na ase wuni so wafum na onchewa ekwan ben so na obefa so a obefa so be paniche wo obeji atuma obeja wo nana ye me pese ye sori so na we ya besi mitirim se konfo bosuma chew ekwan ben na obefa so enema ben na obefa so ade be pata bosum yo se konfo na obosuma chewa sebi ewo se wo hu bosum kora wo chewa ni wo hu de wodi awo de apani chew se wo hu bosum kora no na se wo fiti ka se bosum acheme na wonya hu bosum kora ebia tano na achew no akofa aponche samde kopa ne chew no wansomu a se yade ne kwa na ekoso sa benim se ohuni sana o de se wo ya ne se bia me de dwato esi gadawu so me de dwato esi tiamframa mo so so na nkaso mu so de ya mahu se ene yesre na wo nkosire bi ma na wo ka se me fiti prakope na anim so odi odwan na ade ne aponche a se wo ne boso mo utwa ne mpo akora ti no ya le na bekwa na abekoso aku se wo a obewu okay nti no ukobisa de wodi a sorry ukobisa de wodi a ansa na obefa de akoma no kwa be nso na de be ma no se na obefa so be ye no se ukobisa no ana obisa no ne yehu se ebia suma no ya bisa wo fie no no waba osi ebia eye meme bosuma sumesi na machew ono wuni de wope nti wo bepa onsam snap no wape onsam taklaboa
na se aponche na se odwan na wodi a wapa aka ho na yo de akopata no okay tu twa akokọ na se wo fa wi a na mo wodro dwale na ho ato etese ye sorry so sembe na beka chi omi anma konfo de meka che mi nwan ma konfo nyina ne se mesre mi nwan ma ne mema afa die Yankopon no obo soro ne asase no wose yen ana woyi se asanteman ne wiase nyina ehunu yen ye no kuredie ene yetumi omode Yankopon de adua yemu no yefa nya adwuma ensom ye man ene ye wiase timesre mi nwan ma konfo obi ba na adwuma no ntimi a mane mfa nko sede de anim guase be ba de abegu ye kunum ho fi no sebo mu na didi a na bi afrato na enya bi afadi de beba ebegu adwuma no ho fi no mesre wo se omane nko akirikyiri nye den emaye mane nko akirikyiri maye nipa ne bana so wuntimi nya adwuma na fanisika ma no na onko so wo jenso no be ma pressure fanisika ma no sa na onko ne baby na wo so tra baby yesi bibri ama amane ama ena kikiri nyinua nso ne tra ho de bia no obegu wani ma ase yakra mo